Odifo nyame na afra no. It's a team from some you know done it. Ye na mitra no no ye. Unu etri no unu nanim. Ye adane dani sunsumu nini mwei. Oji aye fo no die sika fo. Aye odifo. Odifo gidi ode yakwa jienyo. Papa, say yes, you are Kebedania. Luciania Yankani Nadawa. Oh, when she was home, Bedania. One of your flower, one of your slow. Yeah, Baba Gideon. Sankawa, my son, I got time for a moment and in the store. Uncle Yanim was here if you first central man. Yeah, Baba would you for Jessica for. Would you want to send it from and then I feel what you were teaching on what you ain't yeah. What they want to you come, baby, give your grandson, you may become a you come, Yeti, abase mwadi, na mibe kwa mawo. Yeti, kijo kase, na mibe kwa mawo. Bible for the wine, if you yam rebu, ni amasi sienina, find a bon wine. Yeti, kijo kase, na mibe kwa mawo. Yeti, kijo kase, na mibe kwa mawo. Yeti, kijo kase, na mibe kwa mawo. What's in the Nasia? Brown was in a 2 year old diamano or the checo. I walk a man, I went to our car, Sika, I'm I am a star or the checo. I'm prophets give you for your sin, do. I'm not for a sin, do. A sin, you got you. Only but in the worst thing I want. I just saw the canals. I can't do Metatron. Holy Linda. Yama. Lydia, Vida. I know it's true when I held on this way. I'm from running time. Oh, yeah, meeting. The more you're meeting, you're running to meet you. I see you like join them. Tell us here, you are dear. Who could do for you? No, I dear. I know I mean. That's when I am portrait. I'm on your knee. I dear. It's on your me to me and a medium man. I dear. I'm fast. See you come. So far away. Oh, dear. Come. Baby, give your grandson, you may become a war. Baby, give your grandson, you may become a war. Aye, come. Baby, abase more day, you may become a war. Baby, give your grandson, you may become a war. The Bible for the wine, and I am rebel, you must see any now. When I go by. Baby, give your grandson, you may become a war. I was here upon to say I'm in the war of a for you. See, I don't know if I'm more Dumu Jata, me out to Jatugu, aka or software peg you may be already insure be Obibia would hear me and then you may and a soon some ABD. Soon some home come until Basua now watch a video na mame Kofi appear what to sing. Already insure no to anamonsi ye brad Daniel what to sing a point back Kasawatin. Already insure omo on to anamonsi ye mama Lydia who came from England. Brad Daniel came all the way from New York. Michia New York phone na Mame Yabu Dua Otimi from New Jersey, Michia New Jersey phone Oba Arena no so Otimi from Taifa Burkina de Yabonsam Jimu Ankasa who free happy woko heaven. Arena so Otimi from Taifa Burkina.
Obia baby a wutie me afri no me chia me den chia kese afi bobopani metatro ho okodom the pillar of cloud and the pillar of fire. My main Mary so etie me all the way from England. Otie me from Ohima Kurum. Me chia Ohima Kurum fu nyina. Erade ntutu obi bia na mo ensie. Nyame eya dom na dom edom yenya. Next year me hu me England. Erade nka ho. Of penny metatron no mo basa yi adom nyame. Wode na basa eyi edom ema Moses eyi edom kase esere mu se jeta nyame wo so ne ho ne mala matudu agera wawemfo kase nyame no funta braba mansa nyina anum ano okodom no omo a watin odo konakoma to yam watin me se anadwi ensuro de yakodo no bebu afa bia wo pone so se agye nkwa no se Jesus wo boat ni mu a ami me se wo ye nyansabo akwanyame o wo hu na kira de no aye ne ne konakoma to yam ewrade enja wo da biara da me say anopai no konimu ye den anwumiri aye boko anopa no ene okonimu ye den anwumiri aye boko kamakoma to yem ene ma bedane wate ma woni na ho aye da bia mitufu ewo nipa ho ma woni na ho ye ka bonsam anu ono yen nipa yo ye ka beye ya ni yen nipa ya ye no amuko ekoben so menina na ekọ na eba menina na ebom didie masuma sam menina ne so odua na adwo no na oye me se oba me ho pa na oye mi me se woni masipa ono na oye mi woye yi anka bi ka no eso na dwuboja ka yirebom no asori yetia me se efie bi wo no ma wo mo prapra ball aso ne ma edua na adwo a wo mo prapra ball aso ne ma ba fie na efie ne ma papa no wo ma prapra kuku ball aso intima woni na ho Yesu Kristo kura mpo no o ma nani da ho so te ati onyankopon kura no o ma nani da ho o kan Genesis nyame ni da ho ebra Adam and Eve eya so den aye pam wo mu fitro ni mo no Bible se wo kofa wo bofo kitan krante nufanu ebegina gate na no se wo ma obosan asa wo machi aba wo onfa nwo wo so te ati e mo woni na ho ate wama wani na wo bidi sisbeda na wo nine wama wani na wo misi wo bewu na wo time nson ye e kana kura kira wo wama wani na wo bewu na wo time nson ye wo bi yie die nti wo pe wa sew wo bi enhire nti wo pe wa bo wo ne ma ye den atu agu nti ma wani nya den enna wo ye tete ya beti no na ne cha no ma wani na wo papa abrabo na ye ebo no wa ma wani na wa ade kita wo no bonefo ne begie firi wo nsama mo aye mobo wa ma wani na wa obi begie ukunu wa ma wani na wa obi begie oyere wa ma wani na wa wadwuma obi befa wa ma wani na wa usika kita wo no obi begie firi wo nsam ma mi animonyam ye nji anka Rebecca entimi enje ne ba pani iso enhira emma Jacob Moni na wate say yetiti abetia no ne chana ne meba be kasunsun nsema kira wo na eduwa wani na wo ho so a wani ma wo ho so a wasuro nipa wate suro nipa ye nipa ne ma nipa ye bone mise nipa eni ma nipa ye bone suro nipa wate wobi wo ho no mo a anyonko de ne ho bo wo mo ntine ne wo sire di wobi wo ho no mo a wode ne wrehye nipa mu se me bua nipa ma nipa boa me enne wo sire di hwe ma woni na what yes experience is the best teacher and every great motivator have a story to tell ma woni na wo unya hunu nipa pocket your statement and a dream is pocket your statement ma woni na ho enye wutiri mu bo nyina asam na wo be yi a kire nipa Jacob ana Joseph wo Canada ye so a kire ni nuanom maame wo Canada ye so kire ni nuanom wo se me so da ye mehunade sei ni nuanom se abusua bi wo honom a wo muhunu se empeje kakra wo so a omo ma ho nto da wo maame ma ho nto wo papa ma ho nto wo nuanom ma ho nto ene wo mo dike ade cho mo se go ade cho mo se wo ade cho mo se hey
Mammy, ma wani na wawate, odo, ma wani na wawate, wani na ho wani pa wawate, and then ukita hediye, into a once in a chow huachia. A dear beer would be no crasso, never bang. Nenipa ye no mo namono, wo mo ani di ye nsamonen, ene fasha wadwen mo se, wo ma wo no mo namono, wo mo ani di wo nsamonen, ma wani na ho. Yesu Kristo no ni Judas ne nam. Na ono ne asode collection ye den ekita no wo mo nam nyina sika no Judas ne ekita no nenka Judas nka opesika enka se so kwajibi fanka twede na don man se wo pesika se nka wutimi so ko no ye den o ko no akwa jisika ne bi na so okoton Yesu eji sika adentia enibre wo bi ye enibre ade bia wo yo beifo obi anyani biri wo bibia wo ye beifo me ka no kwa kire wo woni obi nam ne wo ye obi anyani biri ade wo ye obi nu obi nam ne ohunu ade bia wo ho a wo pe bia ye ne ho a ma me se nipa ne suro no wa fa wanko do so ankoku a wo do be ko njeke wregefo asofo ho akwa akosel me ka no kwa kire wo bi anyani biri ade bia wo ye beifo bi wo anyani timi biri wo no ankasa nwia ekunu Chodi ateme so obi wo no mo nani biri wo no ankasa nwia ekunu me ka no kora kire wo ma woni na ho wache me ba yozayola ho te se otemi from all the way from Netherlands me chia Netherlands fo nyina me se obi wo ho no mo a me se wo obi bia nani biri ade bia me se wo yo bayifu maame eno ne maka kire wo no because no woni pa no wa ma wani ana wa wo bekun Judas ye ni bre honhom wura ni mu e ma ne koton Yesu ono ankasa master de wo hwe kwan mu ma no maami ma woni na wache wo yo obi a wo ye breadwinner wa busua ni ma woni na ho ma woni na ho a ye be ma sturo kwa chew wo yo obi a wo be bubu abusua dan ni wasi ne fofora ma woni na ho na bubu dwidi agu no ai fa sa ni bra dwom ko camp wo dwire siesie no obeyifo wo mpa de pa wo obese wa brabo obayifo bi eni wo yade yiye me ka no kora kire wo to yate ye wo ma wo be yade yiye no akwaje obi ani mo nyam no de ama ne ba to yate ye anu no obi esie kan ye nkrofo nchen atena emu nkotodwe twie odo mo ni na o wa ma wani na wa ade ekita wo no obi beji afiri wo nsema ma wa bra bo ayete se lotokios mesi ma wani na ho enipa nye mo ni na ho woni pa ho suro nipa ne jai saman suro nipa ni beyiye be wo preti wo hia nipa wo preti no wabonsam be wo preti wo hia nipa aye de bia mekare sunsum bia be wo preti physical o hia flesh sunsum bia wo be wo preti physical o hia flesh wanya flesh ya ni nyuma no entimi nwie peye ade wonya obi hye ni mu na ode operate onipa no aba no abedi nkomo na watie wonum asem na wahunu wutiri mu pom enkrofo bebre a eba wo nchen no enye omu nyina no ye papa wo obi wa wobetie wonum asem no akosew wobetie wasem ene wakogina so no de asew ma wani na ho wate de nipa ye no mo nam no ayigbeni beka se agbetomenyo wonipa nye Timoni na ode sese beda na wonan mesi obi wo ye ne ho agiramu abire ye ka giramu abire agiramu atuntum edura na dwa wonhuni ho wonhuno na nipa na wo ye den wonhunu ye ka agiramu abire agiramu atuntum edura na dwa enya de abehunu ne da na nim hyen na wafokyere ne sei no eno na wo behunu enkrofo bi wa saa na omote ma woni na wate protect wo pe ebotan bi fa wachi yadan ehwere e ka akora kire wo na da nsuo be ba no da nsuo be yiri afa wo no wakugina botan ne so wapagya wo nsa wakache wo domankwa so domankwa nso mu because nyame wan so mu abrabo mu a amie hwe Yesu Kristo kurempo no Judas yini maaye ne wufiefo akayidafo Tosia Sambala Ayitofel for Ziba negative reference no manipa oh Mephibosheth dey so you bubu ani na ya bubu gudem emra Jerusalem ya agwago
a obi esi no afasuo no ye nyankrofo bi saa na ebi nkrofo bi emu abusunyam omo wona fufuom ebi no wasore dem wono asore no wonyai no so no de ne bayi ti asore dem ho enkonkonsan etwi ko brema nyina no wonim hwe wodo ma wani na wate enipa ye ne wo mo na wo no bible kura mpo se wo yire a woda okukumu no aya nwen wano ewo ne ho ma woni na ho wonnim nipa kirimu po twot ya de se nyame bie woni na wonnim eniema amanfo di amanfo wosumase a ayaka de nya baisam eni enutuo eni enkwase yasem amanfo di amanfo wosumase a you will never even believe it se nyame anso okukumu pa wansha wo betwe nkrante twot ya tie ntima woni nya den ena wo wonim de amanfo de ya amanfo osumase wonim de amanfo de ya obi wo no mo a nyame wadom wanimonyam nyame wo bowu yie enka bibibiere nhiawo na efia beifuo yesu mo jantwimu anim yesu mo jantwimu anim mi fia beifuo yesu mo jantwimu anim yesu mo jantwimu anim hwie efie abusunya bi wo hono ma mese dura na dura wo mko prapra bola so ne mafono no mo de abegu fie ne exchange efie ne ma papa no mo de akogu bola so ye ma ye ninya den enna ho bible so onipa tamfo enni fiefo de woni ne nam no wono an onya wo beseewo mese de woni ne nam no wono an onya wo beseewo abusunya bi wo ho mo mpa de papa wo abusunya bi wa ye wo no ye nimonyamfo ahota afa na hoto wo mo ma wunya bi da woti aburukyere so so back wo bi wo ho no mo a se woti aburukyere ne so so ne fanyam se wote Ghana krata akora mo ma wunya bi kura mpone waka ho ye twa wasuo da wotina akotoka premu an no mo twa wasuo yeso ni pen yeti ye mane nko ene wo kọ enti wo no enya de abeba obeba kurum hapiem amanfo bebre ti aburukyire ne so omuntimi ma wo munchi maame ye twa wasuo ufiyefu atwa wasuo because no wo mo ma wo nsa mabiem no ya defro boga da bia wote no ehwa na wote obi wo no ma wote aburukyire ne so ye hand to mouth abraboni nkoyie wo som na jiegu maame hwehwemu ate na wo twe ahoma wo soro na emma it means bibi yadan ekudam twe ahoma wo soro na emma na bibi kudam ma woni na wonya hunu nipa so hu misi wonyankopon a wo bo ade to turubo nsu obo ade bo nsu obo awia ebo tumi ewo wia se nyina no misi emira Adam and Eve eya so din emfa wonsa nkoka wosemede mensa beka enkoye wosemehiye wapamo wa mono me pacho kai ma me wate hwe bibi o Genesis 3 verse 24 no wosena brand yakopon pamo woni papa no wodi carabim ene ogya from afna ai di ahim besi adintro nanim woso de bia in carabim woso de carabim ne ogya from afna ai di ahim ebesi adintro nanim apoye fam hwe woso wodi carabim na carabin bofo no no oye mekro carabin obofo no oye mekro se carabin ba bia wo bia be capture eno no pamo Adam and Eve no wa pamo nipa no ma omo ma free wa kwan mu no omo free mu kwa wo omo free mu botaye bi ye twensi bi gu anim ase ye twensi ye be sewo ni di kan sewo enu kire ne me no wa hanom no wo bi tan wa tan ni bi wo bi yin anim so obe attack wa ma me wo so yi wanim attack no wo de wo fa bi wo no ni nipa nye ba tete wo bompa ya ma watamfo ma me se do no do koso a wo do ko ba kwa koku obenya hoden akwadu so koku e mompa ya ma watamfo me ka no kora kira wo ene nipa ba mu kire mu osum enipa ba mu ye nipa bonin ene nipa ba mu ni nkaye to bompa ya mana wo do be ko ba bia koku me ka no kora kira wo me ye sunsun nipa menyim de ekoso tima wani na ho
nyame kurampa wo ye nyame no wapam Adam and Eve every true ni mo no wo de kerubim bofo a ejedi nanim kan be see gate na no wo man nkante se wo mo ba fatwitwa wo mo ba fatwitwa wo ma me afi wen enough is enough kachira ho say ade bia me fam o how bia e pa me so amane bi obodefo na hyehyɛ anim guase bi o mo hyehyɛ enough is enough. I will conquer them. So I feel catch you say enough is enough. So mama na ye tosia wo wabraboma catch say enough is enough. So papa na ye tosia so unwe bi na ye tosia why sambalan why ayi tofel why ziba why Haman catch you say enough is enough. That nonsense must be stopped. The almost shama wono bonada ne ko won so mami me se ade bi obonefo na shama wono me be chiro tire wo bonefo no hye niam wo be bodane ye wade de bodane me se ya wo ade ye de bodane mami fa enwo ne mami enwo ne wo kitchen so the ate junior come go and sit. So yes, adina danie bonadanie so body fond ya die bia ye ya odi ohaw odi amane odi musuo wodi kwanana bi ba wo so mesene me be kirew na obi a wakoje aduro obi a wakoje bosom obi a wakoje malam tumi ase wodi be sori etie ma me bubuni gu ho mane ne power na kitano no mane nya powerless. Endi wo enu ho agoro si wo bom paya ma watamfo na ne ho nya den no onko location no onko locate mu no onko sewo emo paya ma watamfo ate emo paya ma wom meme sen emo paya ma wom na bom paya hwe Judas ede Yesu sa me yiku Judas de Yesu sehwe ayi akwala bayifuo Brestina bayifuo bayi one akwala request John the Baptist akwala ketwa akwala ketwa and request John the Baptist odifuo ti oyo odifuo wo jeja won be sew mimiti we shemajeja me ho and me medi atopa bu a enka ba bia me da no kame deputation bia ba minyeja me hu entwo kabum ba 1000 bitiri konka wo nyina because me die kita me no yakofuo din makok futi me nkola brem saa bedu me mpani fie so because me did Gideon was a warrior. Gideon yakofuo nje kati Gideon krante temi dino yakofuo din ntaya ne akon eba me so a menim se din na da me so no yakofuo din so ti ase yakofuo din edin ma woni mra ho so nyeja wo ho mesi ma woni mra wo ho so nyeja o jeja wo bi be sew on be haw wo mo be haw wo mbe go woni mase wo mo dia homa wo mo akofe kuku no mo dia be hye wuti oba akofe ne bayi kuku no obi bia wo ye spiritual man no ma me ma woni na ho de omo bra wase wie afi no mo be mo ho be so aba one after the other konka wam shiwo mo bra wo mase fa wo bia hye ba bia hye hwe John the Baptist odifuo kese a wo bo Yesu asu kwala ketekete na nya kwala boni unya kwala boni beyifua wa besa me ba cho kan ho ma me wa besa ni ebisa wo say edie na wo pa wo se mepe odifuo ni ti ampa so no ni etwa ni ti ayeden ama no gogo ho ti se etetere kabansa ogogo ho ti se etetere kabansa ade ebe yewu chodi ase obi be ma de ayew
Tima woni na ho. Me se ene me baba be kira ade a wo de saade we be yeden. Ebe ye. No dia bodane. Obi di ohawo, obi di musuo, obi di kwanana, obi di akwaduro so, obi di akoyigbe ebosom so a mesira wo ene me be kira na no aduro. Enkasa don't joke. So yes ye enkasa. Wo ma so anajo ni mbia wo de ko. Wo koye ba beda. Wo mo ne amafo na o maye no no wo akwakwose no. Ma bona da ne akomo so. Wo so to man kwen. Ade bia wo maye. Una ye nkwanta bisa nyame. Na ye yira nkwanta na ebisa wo. Kwansi amfamu nyame e. Esere mu sie gyate nyame. A wo so ho ani mala matudu ayira. Wo wanfo kese. Pirikisi ye ntimi no. Timi de me fe no wakwabrane. Wo sia no wa so. Wo ka ne ho de aduro bia anya den enkate. Na wa sorry. John the Baptist akwala kete e request John the Baptist ti kana no tum kwala keka wa besa e wa hemfie ye bisa se den ne yanyama wo se mepe odi fruit hey mami enjeja wo eja ho ti se tetere kabansa na jeja ne ho bogo wo jeja ho obi be ma de aye wati obi meswe enyeja ho obayifo betimi asayade sayade edinsamone sa owia no akopeja nensa ai salanda o ni nyame wode ne bone ya che no wode wo wafa bi wo no fourth yate bis wode wo wafa bi wo no entre o ma bayifo nse because wo se wi oba kugina presbyter for them oba kugina pentecost for them apeja ne nsase wa sakra nyame so ye humoboro wode ne bone be yeden ebe che no enti kamakoma yeden eto ye wa bia kan ne enko Before you share assembly of Mark chapter 6 verse 14 Atifia so say Yohane kum okay o se de Yohane kum wo se Yohane kum aha was no hini Herod ti was o hini Herod ti yo if he say aha na Yohane din atre was na Yohane din ayeden atre ento hini Herod ye den ete mami ma woni na ho ate na brabo na ye bono wo ma woni na ho a obi de sese beda ne wonan Yohane ye kumu no adentia oyodifuo wakoka se obi akofa obi ni obi akoda ene wakoka ho asem ne bone a woye enti akwala ne maame etiepu akwala ne se okwakosa no yebisa so pedi aka so pe Yohane ti because emire bi atwam no sofo yo kaseti am eme bi atwam na me ya de bone sofo yo ka kire me ena so de be ya de bone aso de be bobra bone na wutu nefua wosi afadi matiku apai aso de me ne komenda kura mpo me na me mabie wona mabie ma fa wadwaman no obayi ko Trie ma woni na ho wa ma woni no obi de sese beda na wonan asema Yohane eka yes ade a wo ye de ma me pani wa nyeni yie so ti ase enne enso ni agi kontrofi nkwakora wo ma na wo wi nkwala wa so de dem ne emre wan so no so boys nkete dwuma omudi wa sori fia no emre wa bom ho ya yo mo de kan yanko wase Yohane na obo asu no anya ne afra wufuo mu wase Yohane na no obo asu no wanya ne afra wufuo mu ana enti na ahoɔden edi dwuma wɔ ne mu yi sa na binom se Elia wase binom se ya de Elia na binom se odifo atiase odifo ni mu baako na Herod ti ye no waka se Yohane metwa ni tiri no wano na wanyame wase Yohane metwa ni ti mama kara ho te sen odeman kuma nhira no tutu anam se wase Yohane metwa ni ti no wano no na Herod awa asoma ama wabeso Yohane mu achena tu afiase woni nua Filipo yiri Herod antia wase ni nua eyere ami etore bia nyame timi soma asembi wa ba koka no anyama ne asembi wa ba koka no anya otan wo hoyi otan ne adudo otan ni adudo to bi tan otan ni bi
obi sori tie wa sori tia no because onipa na war time wono enya de obejai enya de obesakra na adwen adɔ da because obi ka so wampa wasem to ochiri wa so chiri ni bi if you do me I will do you man no go first kan yanko ose fi say na waware no na Yohane ase Herod say wuni hu kwan say waware wuni ayere woso ni hu kwan say wale mu amuni mu nwi ayere ngo de da no eno ne ayi John the Baptist ko kan ye ko twa de no asem ko kan ye ne say aw na de na wo wale nwi ayere wo bu ho ne ni biri ni nwi ayere oba tan bi wo ti otimi ene na ase koda wa omo ye famu rebis oba tan bi wo ho no ma woti na se akara se wo kwa adwuma ba no obaba no ne bakunu da toti ase aso record fo no montie record fo wo mo ba wale mo ma ni nya ho toda wo mo e fo ma aso record wo mo ba wale a wo mo man kwala ni nya ho toda adecha hey adecha wo adecha hey adecha me baje pants adecha me baje brazier adecha me baje say efie wura ya to awo de ya ntua haya munya mo man kakra simu wale mo man wo sunsumu so amonka because awofo no bi wo ho no mo a wo mo ansurutu mo man na dwonto mo man kwa wale a ye no adura na adwa no omu kita ben muni aben wo ho fadiba edura najo aso bi wo hono mo a edura najo no ote mpaso no kita ben wo di lafiri yamma yani na ho wate wodo sore won pai bom sansem a mekikan se wonnam bi mu a sore wate na nye kwa kana koda tira wo enye kwa bibi nsikwo abushia bi wo hono mo a se wo fa wo mo de hia yo mu yie obuwa aso record fo efie wura no mu di lafiri no mu di lafiri wo mo ba wadiem wonu otimi ko se ne ba no kire na se no afafa na no ho abetena munyan saade na wate enye ne dura na adwa se ya lafiri ti do be bo pre no 3 months ni mo naaye choti ase obo pere akun be ma ni be ma ni kanu kola nchina no kola me gatron wo ku be ma ni be ma aso record fo no enti edura na adwose ya no abetena mpade so ene enu ase ni da obe bomu no aya ntokwa nko ntokwa adan jabon batum no wa jabon buatu a wale anim because wa ba ben no preso no jensa na ye dan wa jensa na no wanu mawie waji sikai ahiri mai waji ase kente waji afra enti die bie aso record enti do na do say na mo yese mo bebo match ya o say wa pom wa mo bia record ti be me koda konwam no oba so dampa so wa dispatch ti wo yes ade ewi eyema awale bebre antokwa wom na wale bebre enyina no egina awofunum bi de omoye wo sunsun afofo omani ase wo ma yo omani ase krensi ayi adu ya ham oti hatien omani ase kreti adu ham toja se no ma fofo omani ase krei se do mo nyehwe ne so de koso dina no wani hu bi to bi wo so a aben e hye no matuam nhunu akane sato so practice koso a enu atese oye practice edura na ju 12 o'clock pe omo yeso omo gbebo match na be ma ne run and what record
na wa ma wo bia record wa ma dim light tu hunu kwan nim na koda sa no wale ye mo ye mo mama ni na ho ate ma me kan hunu bi da na so hunu bi da no be hunu se ene de papa yi wa bo ma asem so ye woni na wo na fie bi wo ho no mu a wo kɔ wale mu a ahoto efe na ahoto o mu ma wonyi bi da pe ka kyerɛ wo nti etete aye da bia me kan ade abayifo o mani kyere eye aware school akwantu aye da bia me ka kyerɛ kwantufo asehwe kwan de watuo nyame abie kwan na ma wakote na obroni kurom na wote no wabusuafo nim sɛ dollars no etetare fom suru ta na wote sɛ befie abusua ni nim sɛ pounds no etetare fom a wotete omunim sɛ wokwadwuma for ebu ha okokode dwuma mu ebia weekend no bebe fie obi wo hono makode dwuma mu weekend no bebe fie abrofo emere wayi a dementia achechi wa mu no mu obu a obetimi diwo ne yale ba ene mekoto we fami pie mekoto we fami pie mekoto we fami pie mekoto we wodi ni betia fiti anapa kopi manwumere na hoto krompo wo krompo wunya hoto because wanya wo ko report ama company na me ayi wadi akotena fie na bro wo abroche no wonya adwumade na odibedi ele no betua woka abroche ho anu kwasire ne sika abofo no mu kire mo den chot yasie abofo dementia achichichichichichi wa mu enkwate se nko anu mbedi wo so wani so be time we edra na adwa no makohyiam no ma oma babenya gusu ya mansa kwaku ya donko brefie obu ha ye boben wo wadwuma mu sana obekọ na adwuma no asai no asa betena fie because no ye bo lefri ntaya abrochirefo ya bia mi sumam mozo mubuwa mo honyo oti afie mi sumam abrochire adwuma untimi kura mpo na ukọ enimia awoyi enimia ni suro to ti suro ni to sana ya muntwa no fa ngosapo se suro no nyesika ye brok ice brok ene to ti ma wani na ho na enia mantimi nya den en dane ma wa ma wani na wa wo bi de sis beda na wona an abrabo na ye bo no achi nyame nimu a odo enya de e be yie nti ka kire ya do se wo ye mpremprem buafo yesia na dum ehia ni tumi ni nshida ene mma nipa eyodefo na wo bere dwuma de hwandi bebeka ho ye mfa bi nka ho da nti odoma nkoma sakere wie mu mawo no ma ne ma nane ni obi bia wo di lefri wo abra bom toda bia aben tuana no saa wo bom wana ho ya hyehyew wo bom wana ye confusion wo bom wana ye how aden wetu kwan aden wakotoka aden wakoto prot odene oto Ghana fone to mo tu kwanya mo bayi kankan no ni mo ni bra na ya munya wo kurum ha why chodi atie mo bayi kankan no eni mo ni bra na because Ghana ni betu kwan no ne bayi ni wonya wo kurum ha da ne nkonkon san wonya wo kurum ha da no ode ko no ode akotena brochire no ode sai ni nuanom Ghana fo na nkasa wode igu bia wade wode sai wo bi adwuma wo manfo ma ayahwa wo akwala wa brochire na akwala ni tie wasema no ada onyame asebate akola na ankoye vagabond amfa ne ho ankobo drug dealers no wada onyankopon ase na oba ne timi ko school no oba fie beda no wada onyankopon ase wate ne fie bi wo hono mu a wakwa wu abrochire no ye bo be ni te ne akola no kokurum wo maaye ye ku niam gu nkwala ne so hwe woni na wate aso na abusuya nsanso no wanko bia wo se ye nkọ abusuya nsanso no ye ma wo mo brada
bia de bia wo de ka da bia bills gu ho etwem da bia bills wutie ne bi be ka ho wutie ne bi be ka ho wutie anye yie so no o makofa sasra bonsam amo akọwale sasra bonsam ti okọwale sasra bonsam de ono age bell to obogu abraboso ma oni na wate hwe me no sua de afa enwo kokọ ho ba bia wo bia benya enwo kokọ so wo abrochire krompa wo benya enwo kokọ hwe se ohaw bi ba wo so ana amane bi ba wo so a me patofa me ko samwa no na ono se yemi enwo awon toatoa de yen so ha obi bia wo de wa faduru so wo de wa fa malamfo so edru anadwoa anadwo 10 o'clock anadwo 12 o'clock anadwo 11 o'clock sa tam na time na ebo bepo hwie ngugu adiem fa konkwantanan so ka kire odoman koma se ade bia oboneyefo na hyehye atia me ade bia omasoma se mra mabrabom no se me hwie ngu ni gu nkwantanan so a ene maboni bia na de yawo bia me bona da ne ko omso na wo yes ade na maamie hey ade bia wo bia hyehye tia wo no ebe ko ne so back to sender ade bia obi hyehye tia wo no eno no ebo na dane ye ko ne so enwu ya so yo obi a ahokyira ba wo so ohaw musu aba wo so a aya pekendo kokko da eyo krada na enko ba bia hyedem empie emfa wani mehwe owia mechiro sunsum ade pa da eyo krada no hyedem empie emfa wani mehwe owia emfa wani mehwe owia hyedem enko ba bia na pe enwo fa enwo ne sra na so kendo kokko baako Sam sa ube ready aya Sam 109 pacho kan Sam 109 man wate Sam 109 tifia so se atamfo boni ni nue sa osima ye nyankofo emu awa no wa me Sam sa ube kan aya Sam 109 kendo a ube so aya reckon ida baako na miensa wo so doma gmai emu awa no wa me ho yesi enwie nyina tutuma ne ka be abemu ne nya enwu firi ka sunsumu ne ma kirawo sorry wate ni pa ye no mo na mo man dwa na dwa mo say yen o man tuye ho anamon so wo ono wan fa wo njija ma me ye obi be fe wa brabo wo ono wan fa ne man keka ho a do mo yawo no because ebi firi ma me abusuam ebi firi oyira abusuam ebi firi wo man chamo o ma no ma di agura jai bi no nyina bi firi wam aw ya be ko sorry wate Govi bedi akue sode wate kani anko osima ye nyankopɔ emu awa no wa me ho na abonefo ni nkontompofo bie wa na no atia wose abonefo eni nkontompofo omo bie wo mano pose no wo mano poison obi wa na no ye poison wo de so de tia wa wo bu poison gu abra boso wo bu ananum eye poison sorry was wo bonefo ne ye wade sunsum ye wo hyedem wo nkasa wo bia ho da ye okrada no da ye de wo no na wo be ye saade wi na wo penwo dra na dwo wo soro akokwantanan so ko ensiro ko wo hwie mu ne dia bompa ye chirewade say enough is enough adia bi o ma hyehyɛ dia mame say your how say your nim guase say your su say your reho and tanin ko wa mo so kan yanko waso de tachamatofo ke ka me ho nsem waso de taklamatofo ke ka me ho nsem na wade ni tansem atwa me ho ahia waso de ni tansem atwa me ho ahia atada bia no obi pese obia obia wa ho town tole bia obi pese obia wa ho yiwuma na ka wo nko awa brabom sane to bia obonefo ne ye opese obia wa be ho time wo opese wa dofo be da ne wa tamfo mami son wate inipa nye onfamu da ye de ya fam bi mo pen hwai
Debbie will make coming some money be actual. Never can see a Sana warrior prophet what from one casa. I will tell you my story. Nabi will say it's not easy. So what blabber watching. Ebia me dem won nyame o ti me fa mu ni mapie na wo sorry to the people person bia time bia bedru bia da no yen time wani to ofre wa dofo we nu aka we akire no ofre we nu ase wa ma no ofre ne so nipa o ye wo saade no wo hunu wa wone wo siri o ma me suro de oben wate me o kan Genesis was nyame pam Adam and Eve free true no okofa kerubim bofo a wo ye nyinam bofo ye mekro de besi gate was no man nka de so mo ba fetu twa wo fa na wom fa suna ka wo si ayin giza de dia ye chinchinga kan ye nko was what time the show me danamu was what time the show me danamu na me the empire wa na mebo me the empire mebo ma me say empire eni akwankyere no ma kyere no wo musuo bi da wo so o hawo bi da so me odi ye ne yen hwade na abehunu so yes wo nyankopon ewo tumi jeni yen hwade na bewu so nyankopon wo tumi don't give up. Hey, the oma ye no ma me ka wakoma to twefa wo so me ti twefa anadwi twefa wo so omo hunu so yes nyame wo tumi shedemo empie nkoba bia ne fa wo ne sra ka chro do man kuma say at the morning some be ready Psalm 109 so do man kwe emwa wa no wa me hu papa woni me jefo asem tumi ya mini kamafo woni me kamafo se de ma ho hihiafo si do so fa wo mo sori tia me ni bebere ebinim gopo se me kra ni nkwaje wo nya mu ne so wurade woni me ho kyem mani mo nyam ene me tiri pegyafo se ya ba wo no mu bi se nyankopon ne wo hia ene wurade dum ye bie se yesika no bi se nyankopon ne wo hia na do man koma ye bie ye nya bi di nya bi cha o me wo si wo nyame e hote ase mame sore ne bompa ye wate sore ne fa niam akeka niam wate no bonefo na ba kan ye nko so time de show me do anamu na what the bone show me papa anamu was what the bone to the bia wo ma wa yo mo papa nyinada no ene bone no mo de atua wo ka de wo to ma ni di ye nyina ma ma wo de me so de sra nwo ine so kandi tuntum wo mo so ate so kandi tuntum e wo mo so ne so kandi kokko wo mo so to the bia de papa ya wo ye nada ene wi obo hwe wo chine nyame ya dom a wo china me ka me nsem ni bia kire wo na wo ye nipa bi papa wa twede hu mienum so de ase me tu kwan ko bo obra no nyame adom nya sika ba afie ne so me chichi sika ne ma nipa so mo fa nya adwuma na adwuma ne ye yi a me so ma kai me ewi ase no en fe nipa igadaye so mbeje me kra afri me nsem suru nipa wate so ke nipa be ho wate woni na ho woni nipa ho wate enne de obeye ne papa no wo to nchina manadi o o kiro di mako obehwie mako no adonso afa no obehwie guso ma woni na ho wate esi yeteti abete no ane cha no nyo bia na obeyi usika ma no nyo bia no obeyi watale ama no nyo bia no obeye ne papa wate enkrofo papa ibi wo kompa wo ya da ne nnome because enkrofo bi nyame na akese wom nyame na adome wom ti papa bi wo honom a hwie me yi musika mani pasa adru ka me just 200 euros per ikita enno ena na me de bo berew odo kama to ye mate edum na bia se binya time me ka me nsem ni bia kire wo unya nhunu nipa so ehunu suru nipa wate bitimi ko ton me nantwie na me dia man krofo so mo fa ha dan no munya baabia wo mdu mo ti be ye dan ebeto wodi sika na man so fa ko ha dan no dia ko ha hotel ni ma eda unya nhunu nipa so ehunu enye nipa bia ne ye mobo obu ha wonye mobo
ni suban ne ne ye ntete se wo bre kan yengo waso no de bone hye me papa na mu waso wo de bone hye me papa na mu no chiri me de hye me do na waso wo chiri me de hye me do na mu waso fo bone fo si ni so waso fo bone fo si ni so na ma Satan nyina nifa enti ye bompa ye ma ya tamfo da bi waso fo bone fo si ni so na ma Satan enyi buna tanya manini fo na ma ne mpa bona ne bone empa bona wo bogu so no ba bia wo chi no ma na ho no de wo kon asofo no de wo kon ebe dan ne bone mesifa ewu ya kwankyere wo de mentimi nka ne nyina wo ha ye kwa ho frɛ me mɛkyerɛ wade a wo de mesi frɛ me mɛkyerɛ wade a wo de bɛyɛ mentimi nka ne nyina wo ha ye kwa ho ne mpa bona wo bɔ no ma ne na de bone ma no hwie ma wani na o ohun obi ni wo bra odisi wo bra o deserve se wo bra ohun obi ni ne ma nyina sam ho te se dabo a ne ma bia nkwa ware ya o deserve sa ne ade no hwe ma wani na wate wa ma wani na ho a obi di sese be da ne wo na me se duru me ba me ka me nsem ni bia kyerɛ wate me ka bia kyerɛ wo na wo so de atu ho fo na e bia na wo ye bi kakra wo benya no atam de ma nipa sa ne meye sika menya no wo ba no akyeche me de wo baba ndabo me de ama wo di koye adwuma de adwuma no so koye ne me de ama koye adwuma no akodi no de bia fama de bia wasa ne sisim en wasawa no de awasa ne sisim no asa betena so de mu hanom ma oni na wate kakra wonya ne boaboa no no ma wuyi ma wo mo no won be yiwasi no parking me so ma wo wuyi ma wo mo no won be yiwasi no parking da nsu eto no saa da no be kyerɛ se tu oni mo nipa bone fo do me say da nsu eto no saa da no be kyerɛ se away ya po game no saa de wiase enipa binum be yadan etie mo woni na wate What's the thing? I don't know. Waste protocols. No, there was any system. No, I thought, but no beer, no beside be out the man watching. We were our bua, one year more. Miss Obua, and near many pedia dimino. Maybe to a show woman called Bread Jinan Tintin. Oh, you bruni juma 1 minute crampon. Oh, we are over time. Over here, Frisikem. What you call bread, the brain you pass Ghana for. I am sure Ghana for what baby a Ghana for one. I am sure one yet. For the answer, yes, so near Ria and a boy. I am the be a cousin. More lockers and another one, no calipon. That's all no malaka. Come away with them back. Baby, a mompe. Because who near yet. Muye nipa bonefo musa muye ungrateful because nipa wo be bua wo no se nipa na wankasa be sode etia no aka se onipa wa bua me pen onipa wa bompa ya ma me pen onipa yi da bibi da me so se ka ma hia se nipa yi anka ma ye den munya nka ye wate boni aye kai da bi akokɔ abo akokɔ wudidi wia no de wa no twitwiri fom little mutisika so ne so komo dem no komo nyandem o komo no enyandem because wo ye nipa bonefo boni aye kai dabi kan yenko oso obu na tan manini fo na ma ne mpa igbo na ne bo na ma ne mpa igbo no empa igbo na wo bo no empa igbo na wo bogu so no akwankyere na wo ye gu so no enna ne bon ya wade bi wo ha wo ye wo sunsum a ade bia na wo bi adwen atia wo no ebe dan ne bon ya kono so to so do kwasafo so no so wanya sofo a wa benzo wo se ne wo mben ye because no wasa ne yare awie waje no wa ma na kwotena burochire enje ne wase wo mben ye guarantee canvas loafers yema ye ninna ho wate nipa nyew mi se nipa nyew edu me ba me kire oniema nipa de adi me
ne me ka bi a kyerɛ wa na ma wani ada hɔ ma wani na hɔ so yase ma wani nya den na hɔ wo bona dan ne yakɔ wɔ mo so wo se ne mpai bona wo bɔ no wo bu wadi nsɛm no asɛ kɔye waduro wagya yaka de wase kɔye waduro wo ma ne sika de akɔ wasa ne sisim wano wasa chin pe kwan bi so asɛw aguani nyame betuo mo ka awsura prada wo suru tuo wo sura wureto wo munum nsuo mpa enne ne wo wuo na ne kansa yade enne ne kokuram antoto wo mo yam kan kora kyerɛ wo wobi wa ya ne papa o wasa de wo koduro so wadu ko location wo ko locate you mami locate what locating, I'm telling you the gospel truth. Wobi wa ya ne papa wie what am na di pen what am na she pen ne desta to na no papa bi ne desta to they say tractor desta oh tractor say the desta ne ten ne bossa sauce they say tractor desta wodi ya pe ko yi wo fosi bi e ma ne nhye ni ntina papa se ba de fu aka wo no ebe yi bi ma ne senya koche bi ma ne ntwitwi ho ne wodi ne se no ne se na se abulo tu aburo a ne se na se yi ye fe ne sen akaw mo tere kura de munim mankani akaw mankani na ye nsensen no ai ye de ni uhwie enwugu ho a obi wa ne se ya te saa no de manipulate ntwitwiri ne se ni motuo mu no e ma ne rolo obi nya de entwi ho nwie wo wiye na wo hunu kurum na wabie nani no na odo na munno so se papa yi mame se ne mame se maami mame se ni se mame se ni se mame da no obi di ono ankasa nwia ba ye se menkyekere ono ankasa ni nwia ho menkyekere ono ankasa nyamete maami se adwumafo ne de menya wo nwia ne te aburokyere ho no bra wo bre no wo ne nyankopon nko anenim wo bisa na setinam ene menkyekere ne ma no onko gisika wo no wazo Ghana fo de aka mu ani de hunu mu ani sebe wie eku apak no be wo se asko me be bitua si ye hunu mu ani ba fine court o se no be ye be ni uda mwoni na wo enipa nye wu ene wanfa ha ochino do be fa ha wanfa ha odo be fa ha because asofo no bi wo mu ye nipa bonefo wo mu ye nipa bonefo awudifo akodi ma wo mu ye nipa bonefo because wo mu hunu se wo nwie ekoso ni nwie obi koso na ye ne ya ewofie ewabusuam opa wo nu nwie no nyina ne nam ho mo ne nam nkurase ane nyamenya wadom na wonya wale papa ye ma ye bag so na be sinkan ye ma ye bag so na be sinkan ye ma ye bag so na be sinkan so mo be di o mu niu so mo be di o mu si no ma betena wo so ma wo de ma mu bibi kakra na ukunu mo capital kakra obe mu dwuma wo mu di bedi mu miye no hwe enne de wo be boa no ono be ha wo te ne papa ya sa ka no kora kire papa ye no asa wo ye papa bi adwene ho wo bi papa ji receipt to ni wo jimi out the receipt na ye den a kire no she say na wo ti biye muti o David say se mi ko nwure mu ha na makai mental de dadan na mama me hoso aya da bia meka me da Awurade ase se kontu a me kotu ye bre nyina na ye kwa because me discard bre me nsore man ne simple dwedi ti me kontu ni ko ye useless for nothing obroni beka useless for nothing na wo doma nkoma wo bachechede a no obo akokwa onim se akokwa ni podua temframa ebo na pra once na free no ya sabu a woni podua no odoma nkwa ne pra ne ho enne Awurade waye mi yi me da Awurade as se me soso no wama me asebi na mafata bi na wama me di o misika bu a wo mo no enne wo yimi ama timma woni na ho wate enipa nye so de ase enipa nye to da bia nyamere ma wo ho to da bia nyamere ma wo ho to da bia relax wate je wa home na be di nipa chi a wo be wu kwa di nipa chi na yare to wanya obi foforo ankode wa hwe
saa ne nipa teɛ ma w'ani nya den ɛnna hɔ ma w'ani na hɔ me sɛ ɛnwo kɔkɔɔ yi yɛde bɔ adaneɛ yɛde bɔ adaneɛ obi de ɔhaw amaneɛ ba wo so a yɛtwie gu nkwantanan ka nsɛm ka nkye bɔ adaneɛ no how na titi bi da wo so amane bi da wo so enipa etwa ho nyinaa so ne yetia omo ba wo so omo beto ahyɛ wo so wonni okamafuo bi a me pa akyɛw saa de we ne kendo bedi wasem ma wo fa wo yefunu to hɔ Haman soliti a Mordecai no Mordecai ka Esther ka che Mordecai se hwe kɔ ne kɔ boaboa dɔm na no na me hyɛ dem me fira yi ntoma masu agu ɔdɔm ankoma so amen eniema be dane wa ma wati sorry so that sorry and obi wo no mo hwem every 1 month be a chianka atwade 7 e chura de fanka atwade ho every 1 month be a chianka atwade 7 wo chianka atwade 7 asram pai boguso wo sram pai boguso fanka atwade ne sra ne tena ho for 1 hour wo wi akodware obi bi obena nso wo to ade kankan wo to baalok wo to promise and faith wo to ade yenyan wo sunsuma ba wo so no ebe capture no anka atwade wo ke na de hwe nkwala no obi de oka no mpeso betua me pacho anka atwade wo betimi da dan ka wo tuo ni dia no de watwa anka atwade no mu se no de ahyem ke na de hwe nkwala obe sensen te se pencil size agyan fa wo ne fa to nkyɛnsen so oboa ensu eto beche no awie ebo beche no enframa ebo beche no obehu si yes bibi wo bebi wate odo ma wani na ho ate na ye tete abete no na ne cha no wani na ho nyama usunsum ne ma ehu hian enipa ye no mo nam no mo nye wo ye fucking wo mo ye wudifu abeyifuo awa ma wani na wo tara bi agye wa home wate tara bi a wo bra agye wa home no be di nipatia one day town okọ wo be abegyina wo yase bu atopa atwi soloku adi fufuo wo be di fufuo awi aponche nam wo wi awo monsa wakora no asore no okọ so yati wo wi ansa wakora wo mobi no asore no okọ here odo ngoni na wate ne sunsumu niyama masunsumu ayada bia meka pe odifo wonim de onim sunsumu niyama na wo mo a no nkyerɛkyerɛ niyama na niyama ntimi nya da nyanda ne ma ene me bekyerɛ enwo ene anka etwade na anka etwade no ewade bebre che pompo krampo bowo a mesra ho ene obi bia gas agina wo yem no mpatɔ panka etwade no peku banwa ebesovo wo fura you putu si putu no a ope flat tummy no eyanka etwade any coconut oil obi bia na fura you putu no me pacho eyanka etwade any coconut oil me pacho eye slim bema slim afuru and say protection obi wonu ma sunsum yama ho bon sunsum ho bon ti ba bia betene bia no nyatamfo chianka etwade 7 na bompa yeguso na efa yeden efa dwar me pacho kan ye mfa ho ni nsi ne ye mole free no pen ni empon ose mane na ensa hwe wo yade wo ya wo so nipa a wo tete me no mane na ensa kumu no odoma kuma kumu no free wi ase me ho ntome wo nipa a wo tete wo no mane na aka no enso na nkomo ne ka no wo wuti nya no oyodo so hyema ho so bese dan ko so ebe dan yes back to sender Psalms near Psalm 109 mami eni agoro hwe e bible ne metimi a kire wo niam bi wo mu a mami obeka se sa tumi wo ho hwe tumi wura aso record wa bom kani yanko osimane na nsa na adwuma no obi mfa ne na ensa ne adwuma no ma obi mfa na ne ma na ne ewisia ne ma na ne ewisia na ne yiri na ne okunafo ne yiri na ne okunafo na ne ma nkyinkyini srasrade wose ne ma enkyin on srasrade ma won firi amanfo so nkɔ hwehwɛ aduane saa ma pempensifo nsanka de owo nyina
na ananafo mfom na adwuma sa ema obiara adoye enkyira ma was ema obi adoye enkyira meswe maame ye betima ya kwankyira gu so obi entimi nya wadoye da wo yare na wo yare wo de beko wuom kan ye ngo osema obiara adoye enkyira ne ma no sa ema obiara nom ne nwisia ma wonhyɛ nase ma wondi engu awontoto aso waso oni adan wondi ngo waso oni adan wondi ngo engu na wo de ba ya kwankyira do waso wondi engu awontoto aso nyinara me pato kan ho biom ma me yo la se wante waso ma wonhyɛ nase na wondi ngo awontoto aso edi so me ma wonhyɛ nase na wondi engu awontoto aso maame woni sika wo se mo men hwe baby wo ba bi o amanfo nimu ne yema no yenkasa dabi ahene pankasa mesha ahene pa onkasa o yenimu ne yema o ba yenkasa ayadom odi adom ye kwa if you do me I will do you man look first that's my policy which did me eso me town was ondi o ne anasefo endi enwo awon toa so nyinara amen boni na wate adoma kuma enhyira no tutu anamo ensie anwumire ye bre aye bre aye wonu nse wo papa de mini bre because of misunso mjumanti enwuma ho ho atese mekoye na nadwen ntodo medu bi sia wate yesi esie ni keja wo mu ni aseda erade nshiro bibia efa konya we so adam krofo bi ase brother Daniel Yehowa enhyira wate erade tutu anamo ensie mama Lydia erade enhyira Ewade mu mama ama Esther USA oba pa ho te sen ye menua ba mama Yehowa enhyira wate ama enhyia wa mama Yehowa enhyira wonya wakoma so ade nyina ma wate mama ama Esther oba pa Yehowa enhyira obi bia wo support warrior prophet ewade enhyira wate menyankopon se woda wase obi bia wa soma sene ewade mu wate ofa mu mfira dum nkwadum mu mama Gloria England mame Gloria Yehowa enhyira wate obapa Yehowa enhyira me ya me da wase ewade enhyira wade muawo ofa wonfiri adom nkwadom mu ya say esie ni keja omu ni aseda na refie wo nipa ho me de da me mpa ebo ne say remfi papa ya amoyama me ewade onhyira mu bibiri mame me ba ma bibi Yehowa enhyira ye mame kone me ka ekire obapa ewade nhyira wate o papa me da wase ewade nhyira bibia ma me wate omwa obibia ofo bibia mfiri adum nkwadum enhyira nko nhyira mu hwe de obesori atia wo no odoma nkoma nsori ntia wo enkrofa me no motena platform yi so nwumere ewade enhyira ontutu amanamo nyina ensiye medin the warrior prophet Gideon for you esie dodo na fe modumuja taami ya ututu jatugu eki osofo opadwuma biye enkoso hene of chichamante ewade emu obibia enne anwumere me ne first lady ene pastor Daniel ene tenase aye de sunsum sem ebrewen mama Mary ho tesen obapa Yehowa enhyira ewade ntutu obibia na mo nsiye nyame yadom na adom edom yenya ochina ebishia anopa bia asoso no ye worship and prayers. Good morning prayers anopa bia 5:30 share warrior prophet TV na subscribe page no na share na obeye Boni for the atu atankuru wa mo alade bala babu ara alade yeyama alade yeyama the warrior prophet Gideon for yes you do not ye nyana kia sekra
forget your name. The warrior prophet. What's in the trial say what crab? What's in now? What's in the qua? What I now? What I know? Quay. All of the hours said that Batman, the man I'm for no. Obama was his room and son of a way. Above one in a catch. What is also concrone? What is also concrone? Say idea. What is also concrone? Any other way? Idea crown. Now what's his shit? Idea now. Robert Gideon for yes, I don't know. The warrior prophet. So go question him. To me, not send him. On the edge of one him. It's about my other chipping in way. No more. Then I resign. Then I went to. Then I do my part. Then I worry part. Then come to a mother. And if I can say I draw. That's when I draw. To me, vanity. To me. Oh, vanity. Would you bring one when you tell it's Yakika Fue? Oh, come on, woman, I say, that's also go What's